Akɔ aba. Yɛn na maame. Mpanyinfoɔ si yɛ nim so yɛ bisa bi deɛ nwumire yi. Nwumire deɛ bɔkɔɔ ɛnyɛ bɔne ama nkɔ yi mu ya na ɛde me nam anwumire yi. Sɛ mmerɛ bi atwa mu ba ha ne mu bɛdi nkɔmmɔ sɛ pɛ sɛ mbɛfa ama ɛkɔtena me nkyɛn wɔ kɔkɛsie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnyɛ okurom ha ɔmmɛtenatena ha na yɛtena nko bi akɔ nyɛm no na yɛ sɛ ne sukuu sɛm ne adeɛ akɔ ayɛ basaa nti no mepɛ sɛ nka mebɛfa no akɔtena me nkyɛn wɔ kuro kɛsie mu na yɛ sɛ ɔno nso wakɔ ne sukuu ne adeɛ na ɔno nso abɛyɛ akataasia na watumi abɛhwɛ abusua. Oh yes. Nti no mebaeɛ a ɛnyɛ bɔne. Oh, nyame deɛ wayɛ adeɛ paa. Wobɛfa me ma kokuro kɛse. Oh yes.